EMA boss, member of the Council of State, His Excellency Obimpe, Honorable Betimold Idrisu, Honorable Amo Kamel. He is the MC for Asokwa. And they are here to represent His Excellency the President of the Republic, John Dramani Mahama. We constantly remind ourselves of the leadership of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II, the 16th occupant of the golden stool, and the pillar of peace. Otumfuo achiame ene se ohusi ya waha yebesre na mama natu Otumfuo se onwa ne nananom a ordinary fem ye ordinary fem president a ya wa bai mu ene rexec empanifuo nyina ne council of state members a eye Otumfuo nananom a mo represent Ashanti region ana yaka abomu a yegina hai ya da edikai ti edikai ba ya bema Otumfuo adetoche ni ama Otumfuo ne Asantehene afishiapa msa da na etwa to ono president eba ye ne Otumfuo ebediye ama ye ba ye besere Otumfuo nsem nhira besere na futuo ne na chitai se de ye ma ye 2025 no onya ma ye 2026 ampa so Otumfuo ayama na bro so dodo fi se ye bosomi etwa mu January niema bebre akoso no ameduru nanim amana amoaye a ankaye ntimi entu ho anamon yedika ye akwae ho nsem say free asokwa edeko ahodro and about ye kwai no duala ye dualize na ye no mienu said ye be bebo na traffic e ho no etimi etwa amaye free ahodro so de ko ye santas run about e ho so jai ka eboya amaye ne duru ba bi na ye den fi se ne wo se Otumfuo nananom ye adwuma wo santas run about ne pe bi emo omoko Otumfuo de nano tu mu bi no omatimi aboa afiri ho Otumfuo na so ama yesika ye de asiesie ba bi a ono a Otumfuo de ma ye na ye de adwumayefo no ekoho eni so Otumfuo nko a na betima ye we enti ene oma ye ba ya onananom ye se agina president na mu ni adawase contractor for so gu ko aso a omo ewo eho a omo ye eho adwuma free eye bekwai run about de ko santas so Nakopon cha the contractor ba eho a president amani sika wo ha wo ye adwuma Otumfuo nananom so ewo ye mankran so ede ba basic bopa ede aba ebu akwa so ekwai no na ye basa say afi 2025 ye consider etwam no say Otumfuo kan ho asema president so ama contractor ono ane na atachi ewo kwai no so a wo ye eso adwuma eye free agogo ede ko ma mekrobo eno eboa Otumfuo nananom ewo Asantehene ene nananom ewo Eastern region no eno so eye contractor baso ede so abafo mu a 124 kilometers eno so Otumfuo adaroma ye eho adwuma Otumfuo nananom ewo eye free suta sechere suta ede ko sechere kwa aman eno so ne ye kwa ye de Otumfuo akoma so pa eye January ya so eye contractor koso a wo ye eho adwuma Otumfuo achiame ye twa to a ebegina mu na ye beselem na magina do Otumfuo ase amaye se 2026 no president na matofo se so kai budget no wo ye se ye mpe ba bi a ye de be national theatre to so mienu e wa Asantehene ha ye ni masase so nsem wo Asantehene ha de ye de Otumfuo de ampa ye de betu na nim besere no se o ma ye ba bi a ye betimi ye di sa adwuma no Nyankopon cha de Otumfuo ati yesufri aboa ya ma yasase ya ntamo a ye de ebedi ye sa adwuma ye national theatre dwumadi no akwaya hodo a yanka ho asem no so Otumfuo president semensrew
na mefantu anim sɛ nyame yɛ adom abosumi a yɛwura mu yi ɔno a bɛba ha na bi wɔ ha ɔde wɔn n'ani aba bɛdi akyire ne titiriw ne so ame interchange ɔso ɔbɛsɛ ɔno aba na ɔbɛhu sɛdeɛ adwuma ne teɛ ne kɔ ɔbɛfa so ɔbɛboa ebio mu wɔyɛ big push project bi so yɛbɛboa na ate Kumasi traffic ne so enti wɔyɛ outer Kumasi ring road the best at free adwira ɛgye so etia ɛde akɔ ne namu akɔfa adwaben na figya ase kɔ abre de akɔpie mu wɔ ɔfen so baako so bɛfiri ɔfen so akɔpie mu adujama na baako afama akɔpie mankran so saa de akɔ ɛyɛ twuma kwa ahoma na de namu abɛsi bɛkwae na asa afiri bɛkwae saa famu aba bɛsi ɛgye so sɛdeɛ ɛbɛyɛ awo a womɛyɛ biribiara wɔ Kumasi truck akɛseɛ a ɛfiri nkran bɛsi akɔ north ɛne mali ne deɛ keka ho no ɔmo mɛfa Kumasi mfa traffic no ebi mɛka ho edunyame yɛ adom a bosomi yɛ yɛwura mu president sɛ mensrɛma so ɔyɛ die adwuma kɛseɛ a ɔno a bɛba na ɔde n'ani aba bɛdi akyire bɛhwɛ sɛ biribiara bɛtumi atotɔ n'akwan so nti otumfoɔ yɛ baeɛ a na ɛyɛ afe 2026 emu nkɔmmɔ kakra no yɛba no so nananom a ɛdi akyire baeɛ waa womeyɔ wode hyia obi biara ɛyɛ Zuba Richard Ofori Adjuman oka ho bi na yebaye wa woba kwabre dehye eye honorable Betimode Idrisu our Council of State member ono so ka ho bi na yebaye ejeso dehye chairman ya Obimpe ono so ye member of the Council of State oka ho bi na yebaye wa woba Linda or ye member of the National Peace Council our anti-Betty ni bibia ono so ka ho bi na yebaye my chief director of free church robon so out the namamia on the Daniel Jumel RCC ho or Kahubi Nebaye. Ofori MC Honorable Annual Sadat on so Kahubi Nebaye. Asokwa MP Honorable Amo Kamel on so Kahubi Nebaye. Asokwa MC sorry. Honorable Ogaja Commander Ogaja GOC. Brigadier General, in charge of the Central Command. Honorable Frank Amankwa, Immigrations Commander, Asantehene region, Chief Peter Tete, also Chief Officer, Commander for Fire. Wobindo, Commander for 4BN. I say for Commander on the Signal Bureau, so at the MIA. On the entire money. For well when Jumedia Odiwa Sentimentem ha MIA. Police officer, chief or her crime office so Edemai or Asantehene region ha. Wow ba a KMA coordinating director on also Eka Humbini by Professor Brina wow this year and number 2 for foundation so I'm a coordinating and tete doctor on Namonsaso so now obey professor. And they one a year council chair for a year Kumasi Technical Institute. Also can be and a buy. Or two for also the neighbor crowd and also the chair. Yeah, wow, request is yes, and Fanamra Santimantem, however, or near a detriment. Two for a buyer now, none no more. Ye can't bo mu a buyer, Yabama daughter, in ye buy just or two for a chairman, you cry, or two for you crash snap, yensem. Box bako, whiskey, adaka bako, brandy, adaka bako, champagne, adaka bako, wine, adaka bako, otu for buamwa dear, a chami buamwa dear, catch for buamwa dear, hinkwa buamwa dear, otu for abra for buamwa dear, adum abra for abuamwa dear, a chairman tahara, abuamwa dear, security for abuamwa dear, photographers, mabuamwa dear, videographers, mabuamwa dear. Aduma brafo mabuamu ade otumfo kwadonfo buamu ade otumfo impintin buamu ade otumfo chiniyefo buamu ade otumfo fonton from obuamu ade ana odwampa otua dua ede otumfo achia me ba ya na ne nananom de ntie na ye ba ye ene no Iwa mesebu said Asantehene so for what's here no so mobile wadaroma on the Regional Security Council wadaroma and the Council of State in Penifoni bi and on there at the dikan afimu o mabaso mu no be dia there wadaroma kontabuo kakra no obuchire wo omoba ban mu be sa afini ni titru bosumi a etwa mu yi juma hodo a omu edi ya na asesi o mani so wadaroma ni nyina senye wo na ado anu tumu a enkoma ntimi entu eho anamon akwan etitru ani ade a omu edi ho ado anamon omotu ho anamon bebre edi ho djuma na wadaroma akwan akeka onananum bebre bebi omuti ya djuma nyina
titiri santas roundabout onana no maka wo mu a ese pam wo mu free ho no e ho asem ba ye na eden wa nkasa no odaroma otu botom apesebe e ho sika ade ama mu se yemfa mpe ba bi foforo emfa ma wo mu nkotena ni nyina e onsa no adwuma o mu da ho ase odaroma wo mu se onana se tepe bra working kan o man ne budget afi mu no atoforsen working kan o man budget afi mu no the kind is a national theater and Krankwane war, no munya biba before and so mope. Ya tutu ya niya na Asantehene ha and esi nyaba bidie no. Ya dibe tu wani mwadawoma wa makwan ahwe baby amomo wanya asase kama. Ade amomo ano so omu ba be frase. Adamo so mampanini nkra so mfamro ne se akwan omfa ni agro na ni di akiri na de aka akiri a yantimi anka ne sese no. Ono a bedi akira ba abehwe titru so amram about de no oba nso a big push akwan awodo a waka so be yi atoto afiche ni nyina no obeba no abefa ho adwene ne ho hyehyeye a waye nyina so de ato wanim eno na onana yi ebaya ode ato wanim so omodi ene wafutuo no akwan kyire nti omatumi adi ho nyuma aba bedru ene omoba so no bedi ada omukrom nsam dwampa otu adua broninsa pentusia odama wine adaka champagne adaka ensan hodo nyina wadama obo mu ade achami ebo mu ade ohinkwa ebo mu ade akrachifo bo mu ade obambofo bo mu ade photographers bo mu ade video for ebo mu ade eduma brafo bo mu ade abrafo bo mu ade echam ene ntahra ebo mu ade otumfo kwadwomfo ebo mu ade umpintinkanfo ebo mu ade uchiyetufo ebo mu ade adarma wo mu nyina bo mu ade wo mbi onana no mba ya de omno didi ade nebru otumfo odumase papa Nananom, Mobian Regional Minister Wanyana Pamfuye. Yan pray one man. Yan pray Regional Minister Wanyana Pamfuye. Regional Minister Grand Lodge, Namasuma Kikamo. Second calendar. We are here to pay homage to our King and receive blessings from him. To begin the year, to work throughout the year, at the end of it all, we will come and account to him. Not account to him as in terms of how things went, whether you played at a loss or gain, but we'll come back and equally pay homage to him to symbolize that his blessings has been working with us, has been with us throughout the year. If you are here, get closer. It is true, it's manifest, it is real. Our predecessors have been doing this, though it's symbolic, yet it comes to reality. It's now the turn of the Grand Lodge to pay homage to Otumfuo Tutu II, for them to also receive their blessings from him.
Man pese ni muda ho